Ye trust be no Aberewa se edien. Ai, ewiase no empanyimfo ne kan. Omo se Aberewa. Eya Nsuro kaka. Aberewa Nsuro kaka. Aberewa Nsuro kaka. Minim abrantie bi nso so a kaka aye no. A wo su. Ai. Na ka Aberewa dia o gini wawudi ye. Sen kaka de enka. Enti na wo Nsuro no. Efrise emrewafo na kasa se na wai. Kaka so yesen. So kaka ebe ni pase. Enti wo abrantie ese eduasam yenu egu warum no ona adwene ho no omokomoku na aduane so hu enu nti kaka de wode no tonkwanta apai yese empanyimfo ase esoro ewo hoi se na de efo a akyede de otobo fa ho sai oye de nanti ko chipi sabe pepe esoro de yete so kra de €1 a akyede de wontimi nkonkoto bi dabi enu nti ofa ho sai enu nti sabe pepe de tie Aberewa Nsuro kaka. Nsuro kaka. Dabi da. Esanse ni sinankasa oni bi. Ebi wai. Hey teacher.